Adeɛ a ɛkɔ na ɛdi akyi. Na ɛyɛ deɛ kɔ deɛ kɔ nso ampa. Deɛ ɛkɔ papapaa. Deɛ kɔ na yɛbɔ nkɔnten ɛkɔ akɔhwɛ. Sɛ monhyɛ deɛ kɔ ma me. Deɛ kɔ, ɛwɔ sɛ ɔhwɛ bi cause ɛno ara na ɛkɔ. Deɛ kɔ, deɛ kɔ, bedi m'akyi na wobɛhunu deɛ kɔ. Asantefoɔ adeɛ tɔɔ yɛ ne yɛn maame yɛ nana yɛ bibia nana afia sɛwa kobi ampem ɔtɔ so mienu Yɛ nana aka nkyene agu kakra. Yɛkɔɔ ayie no ase ne mpanyinfoɔ bebree kɔtwetwe nkɔmmɔ. Deɛ ɔkɔfoɔ, yɛaka akyerɛ mo sɛ deɛ ɛbɛkɔ so biara yɛbɔ mmɔden sɛ yɛde bɛbrɛ mo. Momma yɛnkɔhwɛ deɛ ɛsii ayie no ase, yɛba a, yɛbɛtoa dwumadie no so. Yɛma Asanteman nyinaa yɛakɔ yɛma yɛ nana nana ɔsɛe tutu the second nana hyɛ den wate nyame ne ma ɔno aso ne gye nnɛ nkɔmmɔtwetweɛ no yɛkɔ ne deep paa cheating Yɛka sɛ nsiakyire, baa ne bɛɛma, wohu sɛ wowɔ wo ho kani ne wɔsi akyire kakra kakra no, ne yɛba abɛka ho asɛm abisa sɛ ɛboa anaasɛ mboa. Maame akɔ aba. Papa akɔ aba. Wasi akyire da? Nsiakyire like ɛnyɛ no cheating. Yɛka sɛ sɛ waware yi, renge fɛfɛɛfɛ ne wɔsi wo yere akyi. Wonyɛ bi da. Maame wo so Mehwɛ nsa na nsa ya mom. Sɛ bɛrima yi a ne ne wɔ hɔ ama wayɛ hyɛ pɛɛ fanfa yi na wakra sɛ wɔkɔ school junction aba akɔsi n'akyi nti ɛyɛ ɛnyɛ koraa ho wayɛ bi da mayɛ bi da woyɛ bi da ho na bɛ woka nokorɛ bɛrima no kyew no woyɛɛ dɛ experience ne te sɛ na ɛnyɛ easy saa boyɛ ɛnyɛ easy koraa sɛ Edu hɔ no, wonhu deɛ wonyɛ wo ho. Asɛ ne nyinaa, wiase ne nyinaa abu abɔ wo. Saa. At the point no, wei akye wei so akye wo. Ɛsɛ ne mmienu na ɛbɛbɔ wo. Wogyina mfimfini. Mhm. Sɛ wokɔ ha o, sɛ woba ha, wohu baabi amfa. Mhm. Deɛ saa woyɛ dɛ, wotwi so baako ana? Ɛyɛ saa na asɛ asɛ wadwi mu ka o, wohu deɛ wonyɛ o. Wokɔ ha kakra na waba ha kakra, wokɔ ha kakra na waba ha kakra. Afei, woahu sɛ woalusu a wolusu a. Baako so hwe w'asom a, wobɛyɛ no dɛ. Wofu wei bɔ w'asom nka waba wei so deɛ ama gyina mu. Ɛbɛyɛ den o. Ɛbɛyɛ den. Paa. Na wohwɛ nsi cheat na ɛyɛ. Ɛnyɛ ɛwɔ aware ana relationship mu. Ɛnyɛ ade papa. Ɛnyɛ ade papa. Menka sɛ obiara nyɛ bi, ɛnyɛ ade papa koraa. Papa sɛ deɛ ɔnyɛ bi da. Nyɛ ne dɛ nsɛnkyerɛnne ɛbagyeɛ som. Deɛ ɔkɔ fo esi yɛ asesɛm. Deɛ deɛ ɔkɔ Bible. Twerɛ kronkron paa kama kama kama. Esi oyɛ ya ne ɛde ama no wasom. Wadi bɔne he a, eh, som. Papa som ne. Ah, ah, eh, wɛ twerɛ kronkron. Nsrɛ, menka sɛ exercise book. Megu sɛ mom. Nsrɛ, bibia wom ti de som, eh, som. Ah, okay. Ne wa di nse. Sɛ asɛm a wɔba bɛka ne na ɛyɛ cheating he. Ah. Wonyɛ bi da cheating firi sɛ osi so sɛ wɔtwe mpena womfa akyire da. Um, firi sɛ meware yɛ menkyiti da. Woware yɛ? Menkyiti da. Ah, nti so yɛfa awareɛ deɛ mfa no sɛ mpena twɛn deɛ ne bi yɛ bɔ hɔ kɔ. Na woware yɛ deɛ wonkyiti da. Meware deɛ menkyiti da. Ɛne so mɛ sɛ. Ah, sɛ mekuram. Twerɛ Kronkron yɛ kita wei. Wokita Twerɛ Kronkron mu. Mea mekura mu dada. Mekyerɛ wo. Ah, me menka ni w'akyi. Eh, wo mekura Twerɛ Kronkron mu. Mekura Twerɛ Kronkron mu. Sɛ asɛm yi a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Ɛyɛ nɔkorɛ. Nɔkorɛ turodoo. Nwale nyerɛ. Meware yɛ. Woware wo yere. Meware me yere. Aha, womfaa n'akyi da. Memfaa n'akyi da. Na sɛ woafa n'akyi da. Mafa n'akyi da. Twerɛ Kronkron na. Twerɛ Kronkron no. Ɛne ne deɛ ɔkɔ. Nyame na abɛ ansa hɔ no. Nyame na ani tua anya no akɔdi bɔne. Papa, deɛ na wobɛka afa ho? Sɛ bia bɛrima bi aware na ɔfa ne yere akyi a, deɛ na hmm. wobɛka afa ho? Well, eh, ɛtɔ mi bi a ɛyɛ na ɛyɛ nneɛma bebree na ɛma bɛrima ɛfa wo bɛ akyi. Mhm. Yɛnka sɛ ɛyɛ ade pa, mhm. but yɛwɔ bɛrima biara so wɔ nea nti a ɔyɛ biribi. Ebi wɔ nom a na ɛyɛ anigyeɛ ne fie. Obi wɔ nom a na ɛyɛ obi a ɛyɛ nneɛma bi a onya firi nipa no a ɔwɔ abɔnten a onnya ne fie. Tobo, woka sɛ anigye ne fie no, anigye deɛ ɛdɔɔso, anigye sesɛn. Ebi wɔ nom a ɛyɛ a na wɔ fie a mhm. onya asomdue. Ebi ebetumi aba sɛ ɔde bi obedu fie no kaa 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 ɔbɛn ne ɛde nkyɛn bɛrima no. Nti oduru abɔnten anaasɛ ɔwɔ adwuma mu na onya ɔbaa bi a ɔgyegye no so a, mhm. ɛyɛ dɛn a obesi ne yere akyi akɔ baabi a ɛhɔ dwo no. But yɛnka sɛ ɛyɛ ade pa. Nanso yɛwɔ nneɛma bebree a ɛtumi ma awareɛ awarefoɔ ankasa ɛsi wɔn ɛyerenom anaa wɔn kunu akyi. Ba me mehu no sɛ mmaa dodoɔ no ara ɛna ɛfɔɔse mmarima ma wɔsi wɔn akyi. Adɛn? Well, wohu sɛ wofa ɔbaa a, ansa na wobɛware ɔbaa no, ɛyɛ na ne suban ɛyɛ soronko. Ba wonya ware no wie a, na wɔkyerɛ wo nipa ko a wɔyɛ ankasa. A ne ring no deɛ ne wɔn abɛyɛ bɛho saa. Oh, sɛ ring no deɛ. Sɛ wɔafa bɛrima no awie. Asɛm ne sɛ sɛ wonya ring no wie a, deɛ me ne wo date nyinaa ne sɛ mɛware. Nti menya nya adeɛ ti me nsa a, adwene nyinaa ne sɛ meyɛ wo dea. Passport office. Saa. Ankankan so asan akɔyɛ registration awie no. Ɛhɔ no deɛ wo t-shirt mm. shirt fa fa yi. Ɛba fɔ sa aban bɛtwa fa wobɛhyɛ fa wɔn nsa baako. Ɛno ne asɛm no eti ɛne ma me mm. tena wɔ anigyeɛ so na sɛ wode ahotena aka sɛ magya yɛ aban se aha ɛno na ama bebree na ama relationship no mmarima bebree mfa no sɛ awarefoɔ ankasa awarefoɔ no ekyi to wɔn yerenom nso. Maame woso hwɛ a cheating deɛ na ɛde ba ɛyɛ dɛ no kɔ fa okunu n'akyi. Wotwa kyaskele. Actually, ɛnyɛ adeɛ bi a asɛ biribi siiɛ. My experience no, I was with a person, I lost it for him. Okay. I saw someone and who say, this is the person I want to move on with. I couldn't tell him. That was my problem. Because now benefit also. Not really, but I didn't want to hurt him. Now me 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 hano because I saw say he really loved me. And you don't. Nti eba yes. saa ɛwɔ sɛ woka na nipa no te ne ho ase meka baabi so te akyire o saa nipa no ase you don't no. Madam ko hu baa na ɔno sɛ ɛpɛ no koraa ɔbɛbɔ nsɛm. That was my problem. Because of you. Yes, that was my problem. Nti mentumi anka ɛna maa me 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 cheat yɛ because he realized that I'm going out with the person I thought I love. Sɛ ne ohun de ne wani agye sɛ kai mmerɛ no afa kɔkɔkɔ. Manfa ne easy saa. Saa. Yes. Sɛ w'ani da so paa sɛ wotie obi akoma ɛnyɛ easy. Gye sɛ obi a ɔnni tema wɔ ne mu. Ɛno akomateɛ ne yɛka no broken heart no. Yes. Okay, toa so. Na deɛ ɛma nipa bebree kyiti mmaa mmarima me i will say sɛ mmarima kyiti because they are ungrateful ɛna mmaa nso kyiti because they are greedy we are greedy because i don't see the reason sɛ wɔsɛ wo bɛrima wo ne oyere tena sɛ ɔma oyere ne ma problems a the woman is your wife try na ma ɔbaa no nyɛ deɛ wopɛ ɛnyɛ because ɔreteetee wo nti sɛ mekɔfa n'akyi. Na akyire deɛ de wahu deɛ ɔda hɔ. Wahu deɛ ɛda hɔ. Fa ne sɛ wagyae deɛ ɔte ho no mhm. na wokɔfa deɛ ɔno so korɔkorɔ na wohu bi da. Ka wakorɔ yɛ na wosɔ de kɔhyɛ no ho. Mhm. Nti hu sɛ deɛ na wo ne ne teɛ no a na ɔnyɛ basabasa no na woware ne wie wode kawa ne kɔhyɛ no asisi ɔyɛ basabasa no. Hu ne sɛ the same thing na ɔbaa foforɔ na ɔma wakoma tɔɔ yam no wode mhm. kawa ne hyɛ no the same thing na ɔno so bɛyɛ. Nti ɛma ɛmaa ne deɛ no we are greedy. Ɛna mmarima no so they are not very ungrateful. Ungrateful people. Ade bi anso wɔn. Oh, oh bɛrima a ɔhwɛ ne yere sene ne mpena da. So so ɔhwɛ mpena. Eti wa yi. Wawari wa wie. No, bɛrima ɔhwɛ ne yere sene ne mpena. Mako ko. Ɔbɛhwɛ ne mpena kɛse. Eh. akyɛn ne yere because deɛ onya firi mpena no hɔ no ɔyere ne nfa ma no. Ɛdeɛ na onya firi mpena hɔ. Ɛni gye a mi nya firi mpena yi hɔ yi. Ɛnyɛ ɛnyɛ adekorɔ na. Adekorɔ deɛ he. Ɛyi na ɛyi. Wadi bi da. Wadi bi da. Dabi mpakyɛw. Adeɛ baako no wadi bi da. Ɛdeɛ na ɛyɛ adekorɔ. Nti na meka sɛ saa adekorɔ no. Wankasa me ba o wankasa wadi bi da. Wondi bi da. Nka wobɛhu sɛ difference wɔ mu. Ah paa nti yɛmfa ɛno nto hɔ. Sɛ wonya bi da nti na asɛ yɛpɛ no. Wonni bi da nti na asɛ yɛpɛ no. Difference wɔ mu o. Difference wɔ mu paa. Tukonya osi mi so asɛm watwe asi baabi. Wakonya mpana paa. Ah. Na deɛ wɔ ɛ difference wɔ mu sene efie deɛ ya. Ah. Wobɛpa mo yere de mpana na aba anaasɛ wobɛkipu yere. Ah. Ana bɛware bɛ mmienu nyinaa. Mɛkipu no. Mɛkipu me yere na matwe me mpana. Side bitch. Mɛkipu me yere. Ade na medi kan aka no sɛ mɛyɛ bebree hɔ nom a adwene sɛ mpana twe. Dabi mpana twe ɛdɛ. ɛkyɛn awareɛ saa na bebree nso ɛka. ɛna sɛ bia bɛgya awareɛ atwe mpena ho maame wohwɛ adeɛ nti a bɛrima bi wɔ a ne yere wɔ bibia wɔ wiase ogyina ha kyɛ sɛ still wakɔfa baa foforɔ wodwene ho sɛn. ɛna mede kan kaeɛ no biribi anso ɔmo ebi mu nso deɛ yɛ bɛyie ɛyɛ bɛyie kyerɛ sɛ hmm. wohwɛ ɔyere a ogyina hɔ yi a ɛdeɛn na nti wɔn mpana prɛko no ɔwɔ a ɔyere no bi hmm. ɔwɔ biribiara bi fiti soro bɛsi fam ɛto wɔ bi ɛnufo wɔ bi adeɛ bi te saa adeɛ no bi ni hɔ na adeɛ no bi ni hɔ na sɛ ɔyere no ɔwɔ all the features of a woman na wopɛ sɛ adeɛ no yɛ te sɛ deɛ mpana ne deɛ no yɛ a bɔ ho ka bɔ ho ka na siesie nsi akyire ɔn. Wosi akyire saa akɔyɛ dɛ. Wonim sɛ mpena twɛn yɛ dɛ sen aware a, wohu ɔbaa no a, mɛnka sɛ ɔbaa a, meye ne wo twene mpena kɔware. Kyerɛ sɛ mepɛ mpena, mempɛ awareɛ because awareɛ nyɛ dɛ. Ɛnna na ɛyɛ a yɛsɛ sɛ mmaa no mpa awareɛ o. Saa. Because of nneɛma nneɛma wei. Ɛna wobɛware Woyɛ atena mpa fie. ɔha na ɔbɔ bullshit. Na Simple. Ɔwɔ ne mma mmienu bi gu baabi a sɛ ma Ɔte ne baabi. Because wobɛware me atena fie na wakɔtwe mpena deɛ menware. Ɛyi cheating ankasa. Ɛnyɛ awarefoɔ nko na cheat. Even mpenafoɔ koraa. Yɛwɔ mpenafoɔ mu cheat. Now yɛnhwɛ no from a point sɛ. Na deɛ ɛyɛ ehu ne awareɛ. Deɛ ehu ɛyɛ dɛn? Because obi bɛtumi aku obi wɔ ne kunu anaa ne yere. Maame mbusa sɛ. But mpena wo ntumi. Abena abena yɛn mbusa sɛ mmarima dodoɔ sɛn ɛna waware a wɔku ne yere because ne yere akɔtwe mpena ɛna mebawo ɛna mmarima dodoɔ sɛn a wɔahu sɛ wɔn mpena afa wɔn akyi a wɔn ayɛ wɔn bɔne dodoɔ sɛn mpena no yɛ more because at the point no me bɛma no mebɔ ka kɛse wɔ mpena no ho yes eti sɛ me invest wɔ mpena no ho na osi m'akyi a ɛhyɛ me kyɛn sɛ me wae no osi m'akyi because me yere deɛ menim sɛ me yere deɛ ɛdeɛ me mefa ne. nti investment foɔ ne so gyina hɔ ansa sɛ yɛbɛkɔ akɔgye nkratoɔ yɛba yɛbɛkasa afa investment ho. Hello, yɛfrɛ me sɔfo maame Nana Hayford. Meyɛ nsɛnkyerɛni, mesan yɛ actress ɛne nnwuma ahodoɔ pii ɛkeka ho. Ɛnam adwumaden nti, m'apɔmuden ho hia me papa na sɛ ɛba no m'apɔmuden ho deɛ a, ɛno ara ne Gfax mixture. Monhwɛ, Gfax mixture nti, menni sisi yareɛ biara, ɛyɛ so flexible, baabi a wobɛto afa biara, Metumi gyina mpaboa tenten so. Kyerɛ sɛ Gfax ama mayɛ ɔbaa mu ankasa. Me nua bɛrima, ɛbɛma wo nso woayɛ barima mapa. Sɛnti a megye Gfax mixture tom prɛko pɛ ne sɛ, aduro no ho te. Yɛde afa abɛɛfo nimdeɛ kwan so ne mfidie wɔnwɔsoɔm na ayɛ no frenkyem korɔgyee. Yɛno nti, m'ayaresa deɛ, ɛno ara ne Gfax mixture. Aduro yi, wobɛnya bi wɔ drugstore ne herbal store biara a ɛbɛn wo. Na mmom tie, ɛnyɛ mma apemfoɔ, ɔbaa a ɔrema akwadaa nufoɔ, anaa akwadaa a ɔnnya nnyaa mfeɛ dumienu. Gfax mixture papaapa. Yɛakamfo Tɔmadɔm ama amanfoɔ saa ma obi a ɔbɛtɔ asase sɛ sɛ wotwa w'ani koraa hwɛ wo nsa nifa a ɛdan egu ha nyinaa ɛyɛ yɛ Tɔmadɔmfoɔ no yɛtɔn ma nkurɔfoɔ a wɔn asisi wɔn adan a obi ammi sɛ wɔn hwɛ wɔankɔ baabi pa ɛna yɛabo no bra Tɔmadɔm. Tɔ w'asase sisi a ɛfiri Tɔmadɔm Real Estate and Construction foɔ na ɛhɔ de no longer de sɛm biara. Nsase wɔ Broadcasting, Kasoa Faakɔ, Kasoa Papaase, Kasoa Labi, ne mmeammea ahodoɔ bebree. Tomadon Real Estate, nsase papa fie. Can turn the pavement into white sand. Yɛakɔ akɔgye nkratoɔ aba afei no hɔ dwumadie a dwumadie din de deɛ ɔkɔ me ante dwamdin de abena Ghana ɛnɛ me ne mpanyifoɔ bi wɔ fie ha yɛtwetwe nkɔmmɔ na nim sɛ wo starte yɛ a wɔhwɛ program yi nneɛma bebree na akɔ so na ɔka asɛm bi wɛ investment bi ɛno sɛ na meka no investment no investment fɔ no bɔ ka mhm. ɛwɔ mu sɛ investment bɔ no ka but hwɛ adeɛ o hwɛ sɛ matɔ wokɔ ɛyi shop na wokɔhu kaa yɛadrɛse no kama mhm. ɛne sɛ adwadwe kaa na kaa na adwadwe kaa na ɛda engine ne yɛ paa kyɛn nice one na wode deɛ na ɛbɛhwɛ ɛyɛ den a wobɛhwɛ wobɛhwɛ packaging no hwɛ o ansa na ɔbaa no ɔne wo bɛware no mhm. mpenafoɔ no ɔmo wɔ ɔmo nim how to package ɔne wo pie a wɔsiesie ne ho kama sɛ wokɔ ne dɛm a ɔde wei ato sei wei ato sei wei ato sei sɛnɛ na wɔka gifas asɛm yi wɔadi kan de asiesie hɔ ama hɔ ada hɔ kama nanso hwɛ o sɛ onya bɛware wa packaging no ɛho ato kyema efisɛ deɛ eti ɛte saa no sɛ onim sɛ ɛyɛ den a menya awie wobɛkɔ dɛm brazier ɛda mpati Ebia na bɛrima no wompɛ no mpati. Ebia fɛ sɛ ɔbɛware no, na sɛ ohu sɛ wofiri abɔnten ba a, odi hey sweetie, waba, oh bra, mese mafew. Nanso wonya ware no wie onim sɛ ɔno wo na ɛda asɔre. Sweetie no ɔbɛka afe baako. Na sɛ 90 kora nhyɛ bi. Wahu asɛm no, ɔbɛhyɛ 90 kora a, wahyɛ 90 kora no, 90 no Mose ngo akeka mu. But ansa na wobɛware no, na ngo nkeka mu. Eti sɛ ɔhwɛ saa packaging wei a wokɔ abɔnten na wohu sɛ packaging no yɛ nice, na sɛ wo invest. Ɛne investment. Yes, but sɛ meba fie na sɛ package ne nkɔ yi a abena mensi akyiri na meyɛ dɛn si hɔ akyiri maame asɛm a ɔka wofoa so. Ɔno a ɔka sɛ ɔnyɛ bi da no, megye di sɛ wayɛ bi da. Bible no koraa de ma anaasɛ ne sɛ nhihim. Sɛ wo yere first no na woba a ɔmfa brezi anto mpati. Na sɛ nnɛ woba ma bɛto sɛ ɔde brezi ade to mpati a, as a man, it's your responsibility to shape the woman to be the woman you want her to be. Because first he no nte saa. Na nte saa. Nti ɔde ato wɔ sɛ wohu sɛ na nte saa no, ebeti ebetumi asesa. Nti ɔde ato a na wayi. Ɔdɔ yɛ wu. Brezi a ɔde to hɔ mempɛ. Next time ɔmfa nto hɔ biom. Na sɛ ɔde to hɔ na sɛ wo nso woba na wobɛhwɛ na wakɔ ɔbaa foforɔ hɔ nom sɛ ɔno deɛ ɔmfa nto nso abɛtena hɔ a. Wobɛhwɛ mentwa no ɔka investment yi ɔnware baa he ne sɛ ɔma ne 200 ɛmfa ne sɛ 20 pesos a ɔte fie nti ɔma no 10 pesos. Ah! Ɔde 10 no ɔde ɔde akɔ 10 no akɔma nyɛ ɔbaa bi. aduane ahwɛ nkoraa na 10 bɛn na ɔbɛte bonus de akɔyɛ shopping. Ka biom. Ɛno Wo wankyɛ mpena no. Na bio na ɔhu sɛ abena yi Wɔka time a no, ɛnsa wɔtwa na ha no, menware wɔtwa. yɛn Aha. tie wonya nware mpena no wo invest no wa wontua light bill o wontua dan ka o mama ware wode wobɛtena fie no awura metua light bill tua water bill Investment bi wɔ hɔ a ka wɔ ho sɛn. meba o metua light bill ne water bill asan abɔ wo ka ama aduane adi memu aduane adi bosome nso ama sɛ da atɔ ntoma anaa biribi sɛ di ama wo nice bɛrima a ɔdɔ ne yere no no na investment die sister mentua light bill ntua water bill deɛ me deɛ rent woni rent a investment fo tua investment ɔno no rent na ɔtua no ɔbaa na me na ɔtumi tua light bill tua ɛsɛ tua rent etu emi tua rent ma na me ntua light bill ne water bill a package no ɛno ano no na ɔsɛ package ma me a ɛyi na sɛ nyɛ wo nko a o cheating he ɛno nti na meka sɛ saa investment ne cheating no ɛya kyɛn awareɛ cheating no but ɛno no ɛmaa na ɛyɛ ne mmoɔ ɛmaa na ɛtae cheat paa sɛ wɔn invest no cause I, at the point me invest na sɛ wɔn kɔ abɔnten baabi no sɛ krakye yusu Range Rover me me yusu ɛyi Camry dada yi bi but mi tua na Range Rover na me de bɛ gye me samba ɔte kaa no mu na sɛ odu fie na abena de bia bɛ hu na ɔte kaa hu na oh na me brɛda me brɛda ɔboa ɛma nko ɛ wode abusua mma dodoɔ mu wɔ brothers ba wobɛkɔ na abusua na nua bɛma bɛyɛ baako pɛ afei wokɔkyerɛ wo sɛ oh distance afei kora deɛ wɔn twerɛ distance ɛyi education sɛ menim sɛ family yɛtwerɛ distance education wɔ mu a eti mmaa no cheating investment cheating ɛyɛ relationship cheating no ama no agye champion. Deɛ no bɛyɛ sɛ ɔkɔto sɛ mɛmfa ne sɛ wo kunu anaa wo mpena paa ɔne baa da mpa ma what's the worst thing a wobɛtumi ayɛ? The only thing a mɛyɛ ne sɛ mɛkɔ. Wobɛkɔ. Deɛ no wobɛyɛ? Makɔto sɛ meyere anaa Oyere mempena. anaa investment? Investment. Ɛne bɛrima foforɔ da mpa mu. Ah, wɔmɛtwa me investment dɔda naa. Ɛntumi nyɛ possible. Ah, ɛka ma bɔ no. Ɛntumi nyɛ possible because wo aware o. Ɛna wontumi antena ɔyere ho na wasɛ wopɛ me. Dabi o na ɔp. Ɛna waba me ma mba wo fie anka sɛ by force fa sika brɛ me. Wo na wo fii sɛ wopɛ adeɛ no nti wobɛbɔ ho ka. Ɛna wobɔ ho ka. Nti sɛ woabɛto me a ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi aware me. Nti ɛwɔ sɛ obi so ware me. Ae wowɔ yere. Nti ɛwɔ sɛ obi so ware me. Nanso hwɛ Nti wobɛyɛ Mr. Otua. Na ɔno na yɛ Mr. Saa na ɛte yes. Ah, abena hwɛ asɛm no. Waa hwɛ asɛm no. Yɛmfa ne sɛ ɛnyɛ awɔ yɛmfa ne sɛ menware yɛ. Ɔbɛyɛ so nware me ne wɔ hɔ. Ɛnyɛ ne sɛ awareɛ wo we are talking awareɛ. Fa ne sɛ maware. Ɛna me nua bɛfa single. Fa ne sɛ maware maware. Na sɛ me ne ɔba me me wohu sɛ wowɔ ɔba no hu sɛ maware. Ɛna wogye tom sɛ bra invest. Na me invest me wi aka kyerɛ me sɛ me menyɛ Mr. Otua. Masoma sɛ mepɛ bank bi abie. Automatically the moment a wabɛpɛ me no nko ara yɛ Mr. Otua. Mebɛpɛ wo no wogye to mu sɛ bra waware koraa mepɛ wo. Ɛna me ne wo te na agya me metua na mesan yɛ yi. Wate ase na ɛkyerɛ sɛ aka kyerɛ sɛ woyi baako afiri na ɛno na onim greediness is very dangerous than ungratefulness. Yeah, sure. Pɛsɛ mi. Nti bɛrima deɛ wo te baako ma na ɛnyɛ nipa. Oh sister, me to akoma mi no na ti fie mi nka sɛ mɛgya wo. Me deɛ ne sɛ tena hɔ. You see the things yɛ ka ho asɛm no yɛ asɛm ɔka. Ah, asɛm bɛn wote hɔ nyɛ. Wote fie nti nti deɛ. Abena deɛ kyerɛ sɛ ɔbaa na wote fie no tie o. Menkaa sɛ bɛrima mfa ne yere akyi o, but deɛ mekyerɛ ne sɛ nea ɛma mmarima no bi fa wɔn yere akyi no, ɛno ne packaging no. Sɛ sɛ ma ware ɔbaa, bɛrima biara ni hɔ a ɔbɛte sika akɔ ware ɔbaa ɔmpɛ no. But sɛ ɔware no wie a, busa sɛ deɛ na ɛma bɛrima no fa ɔbaa no akyi, ɛna meka sɛ packaging. At the point me me ware no, nneɛma ma mehwɛ yɛ a mede ware no, saa nneɛma no, abena ɛkɔ. Ɛkɔ yɛ no, woka kyerɛ me sɛ, gyesɛ na ɔbaa yi kan, ɔde to afa, ɔde to afa, wonim sɛ pɛ student. ɛtumi gu awareɛ bɛrima bi mmea firi toɔ na ɔba ne mmea firi mpipi mfifi ɔbɛkɔ no ayɛ ne yie ɔsɛ abena paste yi dabia mmea firi toɔ mmea firi fi yɛgya awareɛ ɛtumi gu awareɛ ɛyɛ packaging ɛti sɛ meyɛ ɔbaa no sɛ menya nware wei meba fie a mhm. wayɛ ho nice wa jack adeɛ no wahwe ketewa mhm. meba fie a m'ani ka wom na meware wie mɛba na dabi a trouser no trouser no ka bolas bolas yi so na ade bɛda. Abena wonim so sɛ mmarima no bi so ɔmo kɔ kurom ɔmo ho wig ɛyɛ ɔmo fɛ ɔmo atɔ abrɛ ɔmo yerenom. Ɔho atare ɛyɛ fɛ mmerɛ bɛfata wo. Wote hɔ ɔnyɛ bi. Na wonyɛ bi a ɔyɛ sɛ ɔyere no ɔnyɛ dɛn. Da biara watɔ ntoma ama no da biara ɔfira ntoma saa. Na akɔ ho bi a ɔbaa wahyɛ skinny ase ɔno apakagye ne ho. Ɔmo nyɛ ɔmo nim yɛ. Oh me deɛ in fact sɛ mɛtɔ ama wahyɛ paa deɛ nka me am de wobɛkɔ no akɔhwɛ no atɔ. Nti na ahia na womfaa me nkɔeɛ a na mete fie. Nti mɛfira ntoma na waba abɛto so. Na na so abena ade a mo ade a asɛm a mo kɛn a mo ayi mmaa na wɔn so si wɔn kunu akyi firi mu ɛha adwen. Oh na ma yɛde 100% ɛto hɔ a. 100 ɛma 5 na ɛbɛyɛ. Yɛ deɛ na aba na yɛ deɛ na pie. Yes 95 are very grateful. Maame musa abena sɛ wokɔ waju a meba o meba o sɛ wokɔ wokɔ waju wokɔ waju hwan pa na ɔmo case wɔ hɔ. Because mmarima bebree na ɛde saa ɛyɛ mmaa ɛyɛ nanso wonim sɛ wadwo kɔ kwadwo kɔhwɛ mmarima wɔn pɔte sɛ wɔn yere bo wɔn wɔn dɔɔso ba wonim because yɛn mmarima deɛ na aba na yɛreka but ɛma wɔn so wɔn gyina wɔn kunu akyi no ɛdɔɔso. Ɛdɔɔso ampa yɛn kɔ akɔgye nkratoɔ yɛ ba ɛbɛto adwumadeɛ no so. Hello, yɛfrɛ me Sɔfo Maame Nana Hayford. Meyɛ nsɛnkyerɛni, mesan yɛ actress, ɛne nnwuma ahodoɔ pii ɛkeka ho. Ɛnam adwumaden nti, m'apɔmuden ho hia me papa, na sɛ ɛba no m'apɔmuden ho deɛ a, ɛno ara ne Gfax Mixture. Monhwɛ, Gfax Mixture nti, menni sisi yareɛ biara, ɛyɛ so flexible, baabi a wobɛto afa biara, metumi gyina mpaboa tenten so. Kyerɛ sɛ Gfax ama mayɛ ɔbaa mu ankasa. Me nua bɛrima, ɛbɛma wo nso woayɛ bɛrima mapa. Sɛnti a megye Gfas mixture tom prɛko pɛ ne sɛ, aduro no ho te. Yɛde afa abɛɛfo nimdeɛ kwan so ne mfidie wɔnwɔsoom na ayɛ no frenkyem korɔgyee. Yɛno nti, m'ayaresa deɛ, ɛnoa ne Gfas mixture. Aduro yi, wobɛnya bi wɔ drugstore ne herbal store bi a ɛbɛn wo. Na mmom tie, ɛnyɛ mmaa apemfoɔ, ɔbaa a ɔrema akwadaa nufoɔ, anaa akwadaa a ɔnnya nyaa mfeɛ 12. Gfas mixture, papaapa. Yɛakamfo Tɔmadɔm ama amanfoɔ saa ma obi a ɔbɛtɔ asase sɛ sɛ wotwa w'ani koraa hwɛ wo nsa nifa a ɛdan egu ha nyinaa ɛyɛ yɛ Tɔmadɔmfoɔ no yɛtɔn ma nkurɔfoɔ a wɔn asisi wɔn adan a obi amu sɛ wɔn hwɛ wɔankɔ baabi pa ɛna yɛabo no bra Tɔmadɔm. Tɔ w'asase sisi a ɛfiri Tɔmadɔm Real Estate and Construction foɔ na ɛhɔ de no longer de sɛm biara. Nsase wɔ Broadcasting, Kasoa Faakɔ, Kasoa Papaase, Kasoa Labi, ne mmeammea ahodoɔ bebree. Tomadon Real Estate, nsase papa fie. Can turn the pavement into white sand. Yɛakɔ akɔgye nkratoɔ aba afei ne watena dwumadie ho a dwumadie din de deɛ ɔkɔ me antena dwam no din de Abena Ghana me ne mpanyinfoɔ fɛfɛɛfɛ bi na atena fie ha na yɛtwetwe nkɔmmɔ afa cheating ho ɛyɛ nsiakyire Bohu sɛ baa bi wɔ hɔ ne ne kunu te. Barima no bɛyɛ nsiakyire saa da bi a ntɔkwa fie. Barima bi nso wɔ hɔ a wɔbrɛ wɔ awadeɛ mu. Nti nnɛ deɛ yɛtwetwe nkɔmmɔ a kyerɛkyerɛ nneɛma a ɛde saa adeɛ no ba. Sɛ wote TV akyi saa na wɔyɛ de anserew gyae wae ne tumi nya wo kunu anaa wo yere wɔ fie. Mɛda m'aboafoɔ ase Gfas Herbal Mixture wɔse papapaa. Mesrɛ wo kɔpɛ Gfas. Nkɔmmɔ a nnɛ yɛredi yi deɛ white na mesrɛ wo sɛ ɛne ne de nsɛm yi reba yi a wonom Gfas a hɛ mmaa bosome pɛ wo kunu no Wobɛyɛ ne sɛ ayi. Woka sɛ tena ase no woatena. Ne nyinaa gyi fa sɛ ɛbaa Mr. Ɛbɛsiesie ɔbaa ma woayɛ kamakama paa. Afetɔ Mandom Real Estate and Construction ɔse tɔ nsaase pa. Ɔdɔfo nkɔtɔ asaase a manso wɔ ho ate. Wotɔ asaase wɔ Tomandom Real Estate and Constructions a, biribiara ɛyɛ kamakama. Yɛgu so ara ɛrekasa ɛfa cheating ho. Maame. Nuaba. Deɛ papa yi reka nti wo ne no foa so? Me memfoa ne so baako mpo. Ɛna mefoa ne so so a ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie. Mhm. Efisɛ saa nsɛm yi a woka yi, mhm. sɛ woware before a woware ɔbaa no, mhm. wontumi nka nkyɛn sɛ na wonte dan mu ntua light bill, mhm. na wontua water bill, na wontua rent ka. Nti difference bɛn na making when ɔbaa ne baa mu no? The same light bill na wotua, the same water bill, the same rent. Na woka kyerɛ me sɛ nka ɔbaa no te fie na nka wobaeɛ na wosi wo nneɛma no ayɛ fi no, nka ɔnkɔhyɛ Holland na ɔmfa ntena hɔ no mfa nsi. Ontumi nhyɛ ne saa ma ɛnyɛ yie. Mma yɛwɔ responsibilities bebree a. Side chick no nso ɔni adwuma bi ayɛ tiri bi a ɔayɛ sɔkye nneɛma no mpo. Nso ɔno na wɔbɔ ne ho ka. Sɛ wate ase. Mmarima na ɛyɛ a menhu wɔn adwene. But saa na Nyame bɔɔ wɔn. Ungrateful word. Saa na Nyame bɔɔ wɔn. Biribiara nsɔ wɔn. Yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔnom a ɔte ne yere ho. Ne yere mpo nnim ne ho asiesie o. But bɛma no try every time biara sɛ ɔbɛma ne yere no hu ne ho asiesie. Ɔno na yɛfrɛ no barima. Na ɛnyɛ barima a ɔbɛka sɛ me yere siesie ne ho first a menwaree no. Ɛna sesie a maware no no ɔnsiesie ne ho yie nti meyi si n'akyi. It doesn't make you a real man. Nti sɛ wo ne ɔbaa te na nsesaeɛ bi aba ɔbaa no mu a, ɛyɛ wo duty sɛ wobɛma ɔbaa no si ne dada mu. Wonsi akyire nka sɛ obi siesie ne ho yie nti mekɔfa saa nipa no. Yɛwɔ mmaa bi so wɔ hɔnom a, ɔne ɔbarima te. Ebia barima no first na ɔyɛ ɔyɛ adwuma paa wɔ mpam, sisi a na apa sika. Gye fa sɛ ɛbaa mesa. Simple. But instead sɛ ɔbaa no ɛne barima no bɛtena, me wura sisi a ne sei na ɛkɔ, gye aduro. Ɔnyɛ o, na ɔsi akyire. Ne nyinaa ɛnyɛ because Bible akasa tia eh, adultery. Mhm. Ɛno nso ne adeɛ a mmarima no yɛ because they have ɔmo pɛ de bi ɔmo pɛ reason ɛbaake. Ɔbaa kɔyɛ bi ɛyɛ abnormal, bɛrima kɔyɛ ɛyɛ normal. Uh-huh. Ah, which is never done anywhere. Nti sɛ ɔbaa bi a wɔhwɛ a wɔkɔ situation mu, afutuo bɛn na ɔde bɛma no? Afutuo a mede bɛma ɔbaa bi a ɔkɔ situation mu ne sɛ, wohwɛ na sɛ wontumi a, mɛmɛtena ho mesusu mbɛwu. Wowu a woayi ase na bɛrima ɔbɛtwe mpena. Nti bɛrima ne ɔna ɔbɛkɔ akɔfa no ma ayɛ ɔya. Nti sɛ wote ho na sɛ wo da biara wosu, da biara ɔkɔba na wayɛ ɔtantan na wontumi a, kɔ wo baabi na dwen ho tiatiatia. Mɛntena ho na ɛnyɛ pɔtɔpɔtɔ na ɔnka sɛ manka, meyere sɛ meka sɛ ɔyɛ fi. Meanwhile so ohun na wonyɛ fi. Mhm. Wontumi atiatiatia na akɔ. Mmarima a wɔn nso kɔ ɔhaw wɔ mu, di asɛm na wɔbɛka akyerɛ wɔn. Wɔn yerenom esi akyire. Wode saa question wei ɛkanta me. Yɛakasa awie sɛ wɔn ma advice. Tobo saa mɛgye mɛma advice but saa asɛm wei. Nsɛm bebrebe a wɔaka. Twɛn twɛn wonim sɛ mɛma dabi wɔn ka sɛ mɛma yɛ invest. Wonim sɛ wo invest na wo get value for your money a you are okay. Right na wo deɛ yɛmfa wei mmaa dodoɔ yɛmfa first borns a wɔn wɔ Ghana ha na yɛnkɔ yɛ DNA wɔn wɔn ma wayɛ mhm. yɛ DNA test na hwɛ mmaa dodoɔ mu de wɔn nsa bɛ gu wɔn ti sɛ first borns nyɛ wɔn kunu dea. No ɔhun ɛyɛ adeɛ a wɔsi yɛn ho sɛ mmaa mmaa no bi si akyi but advice ne sɛ mhm. sɛ ɔyɛ bɛrima. Mhm. Anaa woyɛ ɔbaa. Deɛ nti a wotii sika kɔ wayɛ ɔbaa no, ma no nsɔ w'ani. Ma no nsɔ w'ani. Sɛ woyɛ ɔbaa anaa bɛrima, woyɛ ɔbaa ɛwɔ sɛ ɔbaa wodi wo ho ni. Mhm. Package wo ho yie, ɔwaefoɔ mpo. Mhm. Sɛ wowɔ fie na wosi nneɛma o, sɛ wonsi nneɛma o, wohu wo kunu a, package wo ho yie. Woyɛ bɛrima, ma w'ani nku wo yere ho. Bible se sɛ wo yere bɔ abo aberewa koraa, ma ne mpokua nyɛ wo fɛ. Enti afotu a mede ma me nuanom mmarima no, momma mo yere ho nyɛ mo fɛ da biara, na monkɔ so ntena wɔn ho. Nanso mmaa no, mo first borns, momma ɛnyɛ mo kunu dea. Yate. Eh, me nuabaa, wowɔ nkyea bi a wopɛ sɛ ɔde ma adɔfo anaa obi bi a wɔrehwɛ wo? Oh, nkyea, mede nkyea ɛkɔma me maame, Adwo Asantewa. Ɛne me papa, retired Chief Inspector Ganson wɔ Agona Swedru. Mekyia wɔn nyinaa, mese medɔ wɔn paa. Papa ɔsɔ ɛ. Investment. Investment. Eh, nkyia mekyia, mede kyia me me ba baako pɛ, yɛfrɛ no Nana Akyi. Ɔba panyini. Na woayɛ DNA na Of course, ɔno deɛ DNA ne deɛ, ɛno DNA ne deɛ me medi kan yɛ ne hospital hɔ koraa ansa na opie. Ah, fi sɛ ɛyɛ very necessary. Ɔsɛ ɛyɛ very necessary mpatsɔ, mpatsɔ ɛyɛ very necessary. Aha, mede nkyia ma no. Mekyia me maame ne m'abusuafoɔ nyinaa. Sɛ wɔn nyinaa sɛ wɔhwɛ dwumadie, yɛkyia wɔn nyinaa. Wɔn nyinaa nkɔ so. No, mmarima a wɔhwɛ me ne mmaa a wɔhwɛ me, mesrɛ mo, mede nkyia ma mo nyinaa. Nanso, first borns no, ma ɛnyɛ yɛ dea. Ma ɛnyɛ yɛ dea ampa. Yɛwɔ dwumadie bi wɔ ha a sɛ woba program yi so a, ɛwɔ sɛ woyɛ. Akyɛdeɛ fɛfɛɛfɛ bi nti wobɛyi baako, paapa. Ne maame nso ayi baako fɛfɛ. Wo ne wobɛn ha nka ladies first no baabi a wɔ no wodi kan yi. Nsrɛ yi, investment yi. Yi fa woyi ano de ama fɛfɛɛfɛ. Ah, wotumi ka. Eh, wo se. Investment no. Eh, investment. Maame, yi baako ma me. Nana wobɛtumi apagya. Wo se. Sɛ mi pagya ma nua. Wo pagya ma I'm grateful for me. Dem are greedy. Dem are greedy for. Eh, dem are greedy for. Hey. Okay, ɔsɛ what will you choose in your partner? Money or love? Love. Love. Oh. Yes. Maame, Bible abam no wanka no korɛ na asɛm bɛsi wɔ ha sɛ ti ɛne wakasa bɔkɔɔ. Ee. Ah, deɛ kɔfoɔ se mema wo spell television. television. Q U F Y. Uh, television. Television. Mm-hmm. T E L E V I S I O N. Mm, ɛne ɛnɛ wayɛ adeɛ. Yɛwɔ akyɛdeɛ fɛfɛɛfɛ bi a ɛde ɛba na ayi investment mesrɛ wei mede ɛhwɛ sɛ na ɛbɛyɛ wode fie ne wode kɔ investment a maame bɛbisa sɛ na kaapo hia bɛde ma wode fa he Wo investment no so hwɛ ɔsɛ ɛna onya ayɛ na ade kɔma wo yere. Gye. Na ade fafa nkyɛn na abɛte. Na wei de sɛ investment for dia. Investment. Sweetheart, wakyɛdeɛ ni wae. From deɛ ɛkɔ so. Nyame nhyira mo paa sɛ nnɛ. Mo adwenkyerɛ no ɛbɛyɛ nneɛma bebree ɛwɔ yɛahwɛfoɔ abrabɔ mu ama obi biara. Nnɛ ha ne bere bɛma me yɛde program yi asi. Wo a wohwɛ program yi nim sɛ woaware a wohu papa na wohu bɔne. Deɛ ɛbɛboa no nsrɛ ɔfa na waware nkɔ so kamakama paa. Mɛda obi biara ase, me crew, mpanyinfoɔ a bɛtaa dwumadie yi akyi ɛmaa ne baa so fɛfɛɛfɛ. Nyame nhyira obi bia. Afei aseda kɛseɛ nkɔ ma me godfathers ne me godmothers bia. Obi bia ɔda wokae me mpaebɔ mu bia, mɛ Nyame nhyira wate. Asɛm baako pɛ nda bia nka me se nnipa nyɛ Nyame wate. Deɛ ɔsoro atwerɛ no watwerɛ. Da sɛ nnɛ yɛbɛsan ahyia wɔ deɛ ɔkɔ so. Nyame nhyira obi bia. Dieko, dieko, bidi mechi na mi ma uhunu dieko. Dieko, dieko, bidi mechi na ube uhunu dieko. Dieko, dieko, bidi mechi na mi ma uhunu dieko. Dieko, dieko, bidi mechi na ube uhunu dieko. Aha de matre.